Bla, meka sɛ mɛtumi agyegye ho tɛn ayi backing vocalist a, na meboa o. Why? Mɛtumi ngyegye ho. Woka sɛm baako bi apɛ sɛ megye ho, woka sɛ baako mentumi nyɛ saa backing vocalist for adwuma no. Why? Mentumi. Hello. Afternoon. Patrɔ deɛ na wayɛ no hu a. Wonya ayɛ anka wagya yi. Ɔmo yɛ wie deɛ bɔkɔɔ. Mepakyɛw deɛ mayɛ no mehu no sɛ mede me ho bɔɔ nnamfoɔ bi. Wode ho bɔɔ nnamfoɔ bi? Mepakyɛw ae mɔmi. Ɛna yɛyɛ yɛn adwene sɛ yɛbɛkɔ akɔgye sikaduro. Ei. Na yɛkɔe no, wɔn maa yɛn akwankyerɛ. Na akwankyerɛ a wɔde maa yɛn no, me me deɛ ne sɛ ekuro kakra bi bɛtu me. Akwankyerɛ a wɔde maa sɛ ekuro kakra bi bɛtu. Mepakyɛw ae, saa na nsini no ka kyerɛɛ yɛn. Ah, na ne yɛ awɛ dɛn? Sei na Wodeɛ sɛ wɔde to ɔka sɛ ɛma. Bla ɛntie o. Mummy mepakyɛw mekɔdware yɛ na mepue firi adwaeɛ no ɛna me nan ɛto fare ho na mete hweeɛ nti saa na me tiles no baabi kakra apae ɛna ɛtwaa Wo ɛtwaa me tiles ɛwɔ wankasa w'adwaeɛ. Mepakyɛw ah mummy. Okay. Na baabi kakra apae na ɛtwaa me hɔ bɛyɛ 2 years ni no ayɛ kuro ɛno a ɛwu nso a manyɛ sika no. Ah! Nti ɛmaa mede abufuo kɔɔ Mallam no a ɔyɛɛ aduro no maeɛ no kɔ boo no de dii no atɛm. Mayɛ deɛ mɛyɛ biara mɔmii kuro no, kuro no a ɛnwu, me nso a mannya sika no na mede reba abɛdan mo sɛ. Ekuro no a anwu, sika no nso a amma, Amma. ɛma wakɔ boro Mallam no still. Mepakyɛw ae saa na ɛteɛ mɔmii. Kevin mpakyɛw fa ne number ma yɛ na yɛmfa no ma paa. Ei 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 na abrampa confession yɛ nyaa yɛ a yɛbɛdwa ne o. Ɛhɔ a hello hello. Hello. Maame mpakyɛw ma odi deɛ na wayɛ no ho. Mo mpakyɛw ade a mayɛ no mi ho sɛ meyɛ abaayewa. Adwuma a meyɛ ne sɛ, mekɔgyina kwan ho. Mekɔgyina kwan ho a, kaa ba a, na magyina na mahyɛ mu na ama me lift. Nti meyɛ aduru baabi a nnipa wɔ bebree a, na maka kyerɛ no sɛ ɔno deɛ wɔnsi me wɔ ha se. Nti ɔsi me a, na meka kyerɛ no sɛ ɔmma me sika, ɔmfa me sika nyɛ dɛ ɛmma no. Mm. Ɔno nso yɛ a ɔse. Na adɛn na wo sika bi wɔ wo sika bi wɔ ne hɔ? Mama me patrɔ daabi, me sika biara nni ne hɔ nom. Ah, Mehu sɛ nipa no mente wɔ hɔ adeɛ bebree a no na ase. meyɛ na meyɛ dede sɛ wɔmfa me sika nyɛ dɛ ma me nti ɔmo ba a na ɔmo bisa sɛ deɛ asɛm a mese ɔne makɔda Ah! ɔde me ka. Ah, saa deɛ na ɛkɔ na kyɛ sɛ asɛ wɔne wakɔda nti ɔntua wo ka Ɔntua me ka na ɔde allegations ato ne so. Mepatwa na mede ato ne so na ɔde ama me. Mama yɛ saa deɛ na saa nkuro nkuro bebree so. Ei, ei. Baabi a mekɔduiɛ koraa deɛ mama menim hɔ me nipa no koraa menim no. Sɛ ɔyɛ sɔfo ana megyinaa ne kaa no ɔfaa me. Nti me yɛ duru baabi a nnipa bebree wɔ no, ɛna meka kyerɛ no sɛ ɔno deɛ wɔnsi no. Ɛhɔ no deɛ ne nnipa no dɔɔso, na mmaamua no nso dɔɔso wɔ hɔnom. Mesi firi kaa mu ara pɛ, ɛna meka kyerɛ no sɛ ɔmfa me sika ma me. Ɛhɔ na mekyerɛkyerɛ na boys no bisaa sɛ ɛdeɛ asɛm, ɛna me so ɔde me ka. Ɛkaa ketewa bi koraa nka ɔmo ba abɛbo no. Papa no nso se ɔne me ka, ɔnyɛɛ me hwee, nti sika no yɛ sɛn? Ɛna mese 10 million, ɔmfa nyɛ dɛn, ɔmfa ma me. Ɛna ɔse saa sika no deɛ ɔnnya no, ɔno deɛ ɔnim sɛ Ɔnyɛɛ me hwee. Enti 5 million no ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛnya ama me na megyee sika no. Ana medane m'ani a mekɔ. Mekɔ asɛm a papa no kaeɛ ne sɛ ɔno deɛ ɔnim sɛ ɔnyɛɛ me hwee. Wɔne me nkɔyɛɛ biribiara ana me magye saa sika no. Na saa nneɛma no a me meyɛ no a me mede gye nkurɔfoɔ sika bebrebe no, saa me me baa no a ɛma me meyɛ ɔbaa no, sɛbisɛbi metwa aduasa, mennya kwatie mpo ana meyɛ dɛn mede ahyɛ mu anaa menya bɛrima mpo ana ɔne ma yɛ dɛn ɔne ma atena mehu me ho ɔdome me bebree ma ɛfiri since then no up to now mama sɛbisɛbi mfamkyɛw m'anim a. Me masi apo nsuo saa bɛsi nnɛ. Nsuo gu. Nsuo gu me mama ɛba bɔ ɛbɔ kankankan ama bɛrima mpo a me ne ne ti mpo koraa wɔne me agyae. Me ara metumi hu sɛ adeɛ ɛbɔ me ara mampa me ntumi nkɔ nipa mu. Eti sɛ sɛ deɛ na. Mekɔɔ baabi mekɔɔ baabi ɔmo nso se mayɛ obi bɔne ɛwɔ sɛ mekɔ na mekɔ pa ne kyɛw. Miss mama papa no mennim baabi a wɔwɔ mennim no mpo ɛna maka sɛ ebi mpo koraa na mama yɛkɔ akɔkɔ hwɛ ne na papa ma mesrɛ mesrɛ mo mmoa me wɔe na me ho kyerɛ me me mentumi mpie koraa mpo nkɔ nnim pɛm ye awurade nkɔdaa yi nkɔdaa yi sika ne berɛ nkɔdaa yi Mama mesrɛ mpakyɛ mo mmoa me wai. Mr. Champon, ɔsi yɛ mmoa no. Ei. So ɔno no no onim sɛ wɔyɛ ɔsɔfo. Ah, ɛkyɛ no ohun yɛ sɔfo maame. Susua paa sɛ woteɛ sɛ yie. Obi gu onim ɔsɛ sɛ yɛyɛyɛ. Nyankopɔn sɛ wɔ obi so wɔde yɛ awurade adwuma. Wama lift wɔmpɛ wo. Wɔmpɛ wo. Wɔyɛ wo papa. Wɔyɛ wo papa. Baabi a yɛ a boys agrupu ne nipa agrupu a ka ebetumi aku no. Wɔn ne saa de wɔ sɛ nyame na adome no. Wɔn kɔpɛ Nyankopɔn akyɛ. Nyame na adome no. Sɔfo maame, munyi munyi ne kɛse mfiri so. Obi a mɛrɛ nyina deɛ. Wɔn kɔnfɛse. Wɔn mmra so paa sɛ mɛntena fidie so. Wonyi n'anim. Na na wɔn a yɛ ɔde bɔne no adi wɔn nyinaa no, wɔn de akyɛ no. Mena meka kyerɛ sɔfo. Yo, mate. Ayi, wɔn bra. Kevin fa ne number why? Kevin, make ho. Hey, asɛm yi ayɛ hu o. Hello. Hello. Mepaakyɛ ɔma odin deɛ na wayɛ a wanu ho anaa woyɛɛyɛ a wonya ayɛ anka woanyɛ koraa. Adeɛ mayɛ a manu me ho deɛ mekae a na ɛyɛ meya paa na ɛne sɛ na mewɔ JHS2 nti da JHS2 ne ɛno anamfofoɔ mmiɛnsa ɛna na yɛkɔ tikyani bi hɔ ɔno deɛ na wawie SS No nim adeɛ nti yɛkɔ no hɔ a na ɔyɛ adeɛ. Na da koro ɛna me me kɔɔeɛ. Nti me me kɔɔeɛ no ɛna ɔde pornographic pornography ɛkyerɛkyerɛ yɛ nti ɔde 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 tumi a na sɛ ɔde ne nsa nenam na ho ara na bɛrima sɔre ɛna wɔfɛ nku wɔfɛ nku na ɔde bɛfa me bɛrima no ho ara Nti da biara yɛkɔ hɔ a, saa na mmienu no deɛ na ɔne wɔn ayɛ saa koraa dada. Yes, ɔfa wɔn to. Mpɛtɛ ase. Ɔfa wɔn to. Baabi yɛto deɛ wɔmfa, na mmom wɔde fa yɛ bɛrima ho a. Nti ɛpɛn bi na ɔde nkuni bi hyɛɛ me nsam sɛ me nso mfa mfa ne bɛrima ho, nti mede bɛfa ne bɛrima ho a na ɔno nso de abɛfa me deɛ ho. Na kyerɛ sɛ yɛn ho asiane yɛ. Na ade baako a ɛhaa me paa yɛ da ko bi a mekɔɔ ne hɔ a anadwo. fie. Na sukuu dan bi nso bɛn hɔ. Ade asa, hɔ nyinaa ayɛ sum na ɔde ɔde me faa hɔ. Nti ɔde me faa hɔ na ɔma me tena hɔ na ɔno nso tena hɔ na ɔde nku no hyɛ me nsam, me nso mede bi hyɛɛ ne nsam. Ɛɛ ɔde bi hyɛɛ ne nsam na ɔwɔ twetwe na ɔno nso twetwe. Ɛfaa ne nsam ahaa. Nti saa na ɔyɛɛyɛ no like equal access ne nyinaa na ama meyɛ saa de even university koraa na na wotwetwe saa de na meyɛ. Nti abɛyɛ abɛyɛ adeɛ bi atena wo so anaa? Ɛɛ sisi a deɛ mɛgyae ma ware a mɛgyae. Ɛda awurade ase. Sɛ meyere ne nkyɛn bɛyɛ bɛyɛ ɛɛ mfie mmienu sɛ meyere ne nkyɛn bɛyɛ two weeks a mɛyɛ nsɛ menyɛ menyɛ. Dabi dabi mɛnyɛ awurade agye wo wae awurade agye wo. Awurade agye wo hyɛ wo so. Ade baako a mpɛ sɛ mete mu nyinaa firi ho sɛ pornography ne saa no. Ne gya ahwɛ bra egu phone ne so delete yɛ. Na ɛyɛ mpɛ menyɛ me dɛ nti bi a deɛ me phone koraa mpo no. Delete app no o pono pono app no nyinaa delete why mepa akyɛw. Na delete ne nyinaa. Ɛhɛn ɛbɛboa yɛda ase. Ɛsi asɛm ni hello. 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 Maame ma odin deɛ na wayɛ a wonya ayɛ anka wanyɛ. Deɛ me maame me asɛm bi na ha me paa ketewa. Ɛne sɛ mehyia aberante bi a ɔpentani pentani wɔ ne me kama. Kevin dan dan phone no na deɛ ɛwɔ ɛkorɔ no nti ase. Na deɛ ɛte ne sɛ aberante me maame ɔmpɛ so. Oh. Yɛn mo ɔnsa mfrɛ na wei de ano ɔden. Hello. Abi gye hɔ a. Hello. Yee, network yi. Hello. Ma good afternoon. Afternoon ayi ma ɛma odi deɛ na wayɛ sie. Ma mpakyɛ ama yɛn mu sɛ meyɛ abaayewa a mɛsi so ɛna mehyia aberanteɛ bi na aberanteɛ bi ka asɛm too m'ani nti ɔka kyerɛ me sɛ menhyɛ no bɔ sɛ mennyae no na mehyɛ no bɔ sɛ mennyae no nti megyae no a menwu anaasɛ menyare nti mekaa saa asɛm wie no ɔne me bɛhave sex a na ɔse ɔpɛ sɛ ɔfa me to na mese ah na bɛbɛ na ɔsɛte saa asɛm wei mentumi nyɛ saa ade no nti ɔfɔse me na ɔne me yɛeɛ nti the next day na ɔse ɔpɛ sɛ ɔsan ne me yɛ na mese dabi mentumi nyɛ nti nam so ma metumi me ne no gyaeeɛ mengyaeeɛ no manya aberanteɛ bi a ɔno nso ɔpɛ sɛ ɔware me sɛ aberanteɛ no so m'adwuma nyinaa asɛe because of that nti m'adwuma nyinaa asɛe me so ayɛ sɛ me sisi yare nketenkete bi wɔ hɔ a ɛba me so nti ma mpakyɛ momboa me. Yo, Kevin fa ne number yi. Na bɛrima no no wɔde onya fefa a woto no. Ee mo bere o. Nkura yi. Ei, saa asɛm yi woma obi lift a na watwa watwa ntra ɛyɛ adeɛ a ɛkɔ so o. Obiara nyɛ careful. Lift lift ma ebewie wo bɔne. Yɛnkɔ ama no so. Hello, hello. Afternoon, mpakyɛ ɔmo odin deɛ na wayɛ a wonya ayɛ anka wanyɛ. Mehwɛ program na mesɛ na ɛba so. Ayɛ tie o. Ah. Hello. Mami mpakyɛ good afternoon. Afternoon nan maama ne so kakra. Ɛdeɛ na wayɛ ne ho. Mpakyɛ wei deɛ aberanteɛ bi a mehyia no ɔyɛ carpenter na ɔhwɛ me kama. Na mmom me maame ɔso ɔmpene so mma me ne aberanteɛ no ntena adɛn a ɔyɛ carpenter no nti no ɔno paa deɛ sɛ ɔbɛpene ma me ne carpenter ni no atena deɛ ɛnyɛ n'anisoa. Nti maame nso so me ne no wɔ hɔ a na nyinsɛn baeɛ. Na nyinsɛn no baeɛ no me maame hyɛ kyenkyene akye sɛ nyinsɛn no mensɛe no. Mepakyɛ wote me nka? Ah, wo se na wo ne bɛrima bi wɔ hɔ, ɔyɛ kapentani. Ɛna wo maame sɛ kapentani deɛ ɔma wo ne ne ntra na adwuma no a wɔyɛ no wɔmpɛ. Ɛna wo se nyinsɛn baeɛ, deɛ na ɛsii? Nyinsɛn baeɛ, me maame sɛ sɛ nyinsɛn akɔ ba deɛ akyenkyene akye mensɛe nyinsɛn no. Na ɔno n'adamfo bɔga bi, n'adamfo ba a ɔwɔ Canada a kyerɛ sɛ mekyerɛ mu ɔyɛ bɔga, nti ɔno na ɔpɛ sɛ nka me ne no ntena. Nti maa me nso mekɔtiee me maame maa nyinsɛn no yɛsɛee no. Nea ɛsɛee nyinsɛn no akyi no, bɔga no baeɛ, ɔbaeɛ no, n'ani ammɛgye me ho. Mmom deɛ mpenatweɛ kɔɔ so. Nti mpenatweɛ no akyi no, ɛna mebɛhuu sɛ no ɔbarima no n'ani nngye me ho nti ɛmaa metwitwaa nneɛma bi so. Nti kapentani nso a na me ne no wɔ yi a wampene me, ɔno nso ne maame ma ɔwareeɛ. Nti me nso ɛdidi mu ara na mesan bɛnyaa barima foforɔ a agya me ne no nam. Na seesei nyinsɛn nyɛ dɛn? Ɛmma ɔno nso pɛ sɛ nyinsɛn mmra na nka nyinsɛn no akyi na nka wayɛ me ho adeɛ. Oh! Nti sɛ ama me maame like ɛnyɛ Nyame na mesuro no a nka ɛbɛyɛ sɛ nka meha no paa nanso ɔyɛ me maame. Ei! Nti wei deɛ adeɛ a me maame ama mayɛ a manu me ho paa ne deɛ mede da mo anwummere. Kafra gyina so ɛ Kevin fa number no. Ei maamefoɔ mo nhwɛ yie o. Carpenter ɔnyɛ nipa. Wɔnkɔfa kane di abɔ ga wadanfo ba. Ɔnsɛ bɔy ne ne bɛtwe mpɔ sɛ ɔno ahunu sɛ bɔy ne mpɛ no. Carpenter na ware waware mfie nsia ni. Onya awoɔ mpo. Eti sɛ nye ne maame paa osuro sɛ ne ne maame a ka obedi ne bɔne. Obedi ne bɔne. Akwadaa n'anum asɛm ni o. Na odi so odi ne bɔne. Hello. Hello. Ẹja mpakyɛ ọmọ odin deɛ na wayɛ a wonya ayɛ anka wansi koraa. Ah, mpakyɛ mewɔ program mehwɛ program na mesɛ meba so bi kakra. Ah, yo yɛ tie o si yɛ di ka peke o wankasa. Ah, me na me kasa na mesɛ na mo ntene nka. Yo yɛ tie o. Ah, hello. Ah, me nso me deɛ ne sɛ wɔn. Hello. Ẹja yɛ tie o. Aha, me se, me deɛ ne sɛ wahu, mekɔyɛ adwuma wɔ trɛ dɛ mmerɛ bi. Hello? Bra, meka sɛ mɛtumi agyegye ho tɛr ayi backing vocalist a, na meboa o. Why? Mɛtumi ngyegye ho. Woka sɛm baako bi apɛ sɛ megye ho, woka sɛ baako mentumi nyɛ saa backing vocalist. Fo adwuma no why? Metumi. Yabɔ yaba sompa sompa. Ɛno nso ɛde asɛm. Menya ho. Sompa firi. Oh, musu yare mo bɛyi firi mu ame. Oh, oh, sompa firi titi oh. Sompa FM. Nane ya mo mɛhwɛ ma yɛ. Makatiapa. Sompa dia sasi so emeni die. Nane ya abɔ ha na ate afa so. Bɛdum no ma yɛ. Adwuma yɛ sini ni. Ɛnwom yi gu so bɔ nane yaw. Akatua pɛ yi bɔ. Ah, wokasa baako a pɛ sɛ megye ho. Wokasa baako a menya ho. Ɛne gye ho. Why? Mɛ moyɛ a ɔhene ni na ɛyi quick temper. Woanya quick temper asɛm. Ade a papa yi yɛyɛ. Woafrɛ mprɛnsa. Ɛna mekɔ ɔtrɛ dɛ wotie me. Mesi amiri bi mekɔ ɔtrɛ dɛ hello madam wotie me. Adɛn? Menya ho. Me wura yɛnkɔ mmerɛ. Hello. Afternoon. Patro deɛ na wayɛ no hu a. Wonya ayɛ anka wagyae. Ɔme awiei deɛ bɔkɔɔ. Mepakyɛw deɛ mayɛ no mehu no sɛ mede me ho bɔɔ nnamfoɔ bi. Wode ho bɔɔ nnamfoɔ bi? Mepakyɛw ae mɔmi. Ɛna yɛyɛ yɛn adwene sɛ yɛbɛkɔ akɔgye sikaduro. Ei. Na yɛkɔɛ no ɔmo maa yɛ akwankyerɛ. Na akwankyerɛ a ɔmo de maa yɛ no me me deɛ ne sɛ ekuro kakra bi bɛtu me. Akwankyerɛ a ɔmo de maa sɛ ekuro kakra bi bɛtu. Mepakyɛw ae saa na nsini no ka kyerɛɛ yɛ. Ah, na ne yɛ awɔ dɛn? Wode ɔsɛ ɔde to ɔka sɛ ɛma. Bla a ɛntie o. Mummy me pakyɛw me kɔdware yɛ na me pue firi adwaeɛ no ɛna me nan ɛto fare ho na me te hwee yɛ nti saa na me tiles no baabi kakra apae ɛna etwaa etwaa Wo tiles ɛwɔ wankasa wadwaeɛ. Me pakyɛw ah mummy. Okay. Na baabi kakra apae na etwaa me hɔ bɛyɛ 2 years ni no ayɛ kuro ɛno a ɛnwu nso a manyɛ sika no. Ah! Nti ɛmaa mede abufuo kɔɔ Mallam no a ɔyɛɛ aduro no maeɛ no kɔ boo no de dii no atɛm. Mayɛ deɛ mɛyɛ biara mummy, kuro no, kuro no a ɛnwu, nso a mannya sika no na mede reba abɛdan mo sɛ. Ekuro no a anwu, sika no nso a amma, ɛma wakɔ boro Mallam no still. Mepakyɛw, ae, saa na ɛteɛ mummy. Kevin pakyɛw fa ne number ma yɛ na yɛmfa no ma paa. Ei! Ei ei na abrampa confession yɛ nyaa yɛ a yɛbɛdwane o. Ɛhɔ a hello hello. Hello. Maame mpakyɛ ma odi deɛ na wayɛ no ho. Mo mpakyɛ ade a mayɛ no mi ho sɛ meyɛ abaayewa ɛna mɛsɛ adwuma a meyɛ no Mekɔgyina kwan ho. Mekɔgyina kwan ho a, kaa ba a, na magyina na mahyɛ mu na ama me lift. Nti meyɛ aduru baabi a nnipa wɔ bebree a, na maka kyerɛ no sɛ ɔno deɛ wɔnsi me wɔ ha se. Nti ɔsi me a, na meka kyerɛ no sɛ ɔmma me sika, ɔmfa me sika nyɛ dɛ ɛmma no. Ɔno nso yɛ a ɔse. Na adɛn na wo sika bi wɔ wo sika bi wɔ ne hɔ. Mama me pato daabi me sika bi ni ne hɔ nom. Ah, me hu sɛ nipa no wɔ bebree a na me sɛ na me yɛ dede sɛ wɔn fa me sika yɛ dɛn ma me nti ɔmo ba a na ɔmo bisa sɛ de asɛm a me se ɔne ma kɔ da. Ah! Ɔde me ka. Ah, saa deɛ na ɛkɔ na kyɛ sɛ asɛ wɔne wakɔ da nti ɔntua wo ka. Ɔntua me ka. Na ɔde allegations ato ne so. Mepakyɛw na mede ato ne so na ɔde ama me. Na mayɛ saa adeɛ no saa nkuro nkuro bebree so. Baabi a mekɔduiɛ koraa deɛ, mama mennim hɔ, me nipa no koraa mennim no. Sɛ ɔyɛ sɔfo. Ɛna megyinaa ne kaa no faa no. Nti meyɛ duru baabi a nnipa bebree wɔ no, ɛna meka kyerɛ no sɛ ɔno deɛ wɔnsi no. Ɛhɔ no deɛ ne nnipa no dɔɔso, na mmaamua no nso dɔɔso wɔ hɔnom. Mesi firii kaa mu ara pɛ na meka kyerɛɛ no sɛ ɔmfa me sika ma me. Ɛhɔ ara na meteateaa na boys no bisaa sɛ ɛdeɛn asɛm, ɛna me nso ɔde me ka. Ɛkaa ketewa bi koraa anka wɔreba abɛbo no. Papa no nso se ɔne me ka, ɔnyɛɛ me hwee, enti sika no yɛ sɛn? Ɛna mese ten million, ɔmfa yi me, ɔmfa. Ɛna ɔse saa sika no deɛ ɔnnya no, ɔno deɛ ɔnim sɛ ɔnyɛɛ me hwee, enti 5 million na ɔbɛyɛ dɛ, ɔbɛnya ama me na megyee sika no. Ɛna medane m'ani a mekɔ. Mekɔ, asɛm a papa no kaeɛ ne sɛ ɔno deɛ ɔnim sɛ ɔnyɛɛ me hwee, wɔne me nkɔyɛɛ biribiara, ɛna me magye saa sika no. Na saa nneɛma no a me meyɛ no a me mede gye nkurɔfoɔ sika bebrebe no, saa me me baa no a ɛma me meyɛ ɔbaa no, sɛbisɛbi metwa aduasa, mennya kɔteɛ mpo ana meyɛ dɛ mede ahyɛ mu, anaa mennya bɛrima mpo ana ɔne mayɛ dɛ ɔne matena. Menhu me ho a, ɔdome me bebree ma ɛfiri since then no up to now, mama sɛbisɛbi mfamhyɛ m'anim a, me mase apo nsuo saa bɛsi nnɛ. Nsuo gu. Nsuo gu me mama ɛba bɔ ɛbɔ kankan ama bɛrima mpo a me ne ne ti mpo koraa wɔne me agyae. Me ara metumi hu sɛ adeɛ ɛbɔ me ara mampa me ntumi nkɔ nipa mu. Eti sɛ sɛ deɛ na. Mekɔɔ baabi mekɔɔ baabi ɔmo nso se mayɛ obi bɔne ɛwɔ sɛ mekɔ na mekɔ pa ne kyɛw. Miss mama papa no mennim baabi a wɔwɔ mennim ne mpo ana maka sɛ ebi mpo koraa na mama yɛkɔ akɔkɔ hwɛ ne na papa ma mesrɛ mesrɛ mo mmoa me wɔe na me ho kyerɛ me me mentumi mpie koraa mpo nkɔ nnim pɛm ye awurade nkɔdaa yi nkɔdaa yi sika ne berɛ nkɔdaa yi. Mama mesrɛ mpakyɛ mo mmoa me wɛ. Mr. Champon, ɔsi yɛ mmoa no. Hey. So ɔno no no onim sɛ wɔyɛ ɔsɔfo. Ah, ɛkyɛ no ohun yɛ sɔfo maame. Susua paa sɛ woteɛ sɛ yie. Obi gu onim ɔsɛ sɛ yɛyɛyɛ. Nyankopɔn sɛ wɔ obi so wɔde yɛ awurade adwuma. Wɔama lift wɔmpɛ wo. Wɔmpɛ wo. Ɔyɛ wo papa. Ɔyɛ wo papa. Baabi a yɛ a boys agrupu ne nipa agrupu a ka ebetumi aku no. Wɔn ne saa de wɔ sɛ nyame na adome no. Wɔn kɔpɛ Nyankopɔn akyɛ. Nyame na adome no. Sɔfo maame munyi munyi ne kɛse mfiri so. Obi a mɛrɛ nyina deɛ. Wɔn kɔnfɛse. Wɔn mmra so paa sɛ mɛtena fidie so. Wonyi n'anim. Na na wɔn mo yɛ ɔde bɔne na di wɔn nyinaa no. Wɔn de akyɛ no. Mena meka kyerɛ sɔfo. Yo mate. Ayi wɔn bra. Kevin fa ne number why. Kevin make ho. Hey, asɛm yi ayɛ hu o. Hello. Hello. Mepatwa ɔma odin deɛ na wayɛ a wanu ho anaa woyɛɛyɛ a wonya ayɛ anka woanyɛ koraa. Adeɛ ma yɛ a manu me ho deɛ mekae a na ɛyɛ me ya paa na ɛne sɛ na mewɔ JHS2 nti da JHS2 ne ɛno anamfofoɔ mmiɛnsa ɛna na yɛkɔ tikyɛ no bi hɔ ɔno deɛ na wawie SS no nim adeɛ nti yɛkɔ no hɔ a yɛ adeɛ na da ko ɛna me me kɔɔeɛ nti me me kɔɔeɛ no ɛna ɔde pornographic pornography ɛkyerɛkyerɛ yɛ nti ɔde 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 tumi a na sɛ ɔde nsa nenam na ho ara na bɛrima sɔre ɛna wɔfɛ nku wɔfɛ nku na ɔde bɛfa me bɛrima no ho ara nti da biara yɛkɔ hɔ a saa na mmienu no deɛ na ɔne ɔmo ayɛ saa koraa dada. Yɛ so ɔfɔ ɔmo to. Mpɛtɛ se. Ɔfɔ ɔmo to. Daabi ɛto deɛ wɔmfa na mmom wɔde fa yɛ bɛrima ho a nti ɛpɛn bi na ɛɛ ɔde nkuni bi hyɛɛ me nsam sɛ me nso mfa mfa ne bɛrima ho nti mede bɛfa ne bɛrima ho a na ɔno nso de abɛfa me deɛ ho na kyerɛ sɛ yɛn ho asiane yɛ na ade baako a ɛhaa me paa yɛ dako bi a mekɔɔ no hɔ a anadwo fie na sukuu dan bi nso bɛn hɔ ade asa hɔ nyinaa yɛ sum na ɔde ɔde me faa hɔ nti ɔde me faa hɔ na ɔma me tena hɔ na ɔno nso tena hɔ ɛna ɔde nku no hyɛ ne nsam nso ɔde bi hyɛ ne nsam ɛɛ ɔde bi hyɛ ne nsam na ɔwɔ twetwe na ɔno nso twetwe ɛfa ne nsam ahaa nti saa na ɔyɛɛyɛ no ɛɛ like equal access ne nyinaa na ama me yɛ saa de even university koraa na na ɔtwetwe saa de na meyɛ ɛhɛn nti ɛyɛ ade a nti abɛyɛ abɛyɛ adeɛ bi atena wo so anaa. Ɛɛ sisi a deɛ mɛgyae ma ware a mɛgyae. Ɛda Awurade ase. Sɛ meyere ne nkyɛn bɛyɛ bɛyɛ ɛɛ mfie mmienu sɛ meyere ne nkyɛn bɛyɛ 2 weeks a mɛyɛ nsɛ menyɛ menyɛ. Dabi dabi mɛnyɛ Awurade agye wo wae. Awurade agye wo. Awurade agye wo hyɛ wo so. Ade baako a mpɛ sɛ mete mu nyinaa firi ho sɛ pornography ne saa nɔɔma. Ne gya ahwɛ bra. Egu phone ne so delete yɛ. Na ɛyɛ sɛ menyɛ me dɛ nti bi a deɛ me phone koraa mpo no. Delete app no o pono pono app no nyinaa delete why? Mepa akyɛw. Na delete ne nyinaa. Ɛhɛn ɛbɛboa yɛda ase. Yo. Ɛsi asɛm ni. Hello. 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 Maame ma odin deɛ na wayɛ a wonya ayɛ anka wanyɛ. Me deɛ me maame me asɛm bi na ɛha me paa ketewa. Ɛne sɛ mehyia aberante bi a ɔyɛ kapentani ɔne me kama. Kevin dan dan phone no na deɛ ɛwɔ ɛkorɔ no nti ase. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ aberante yi ne maame ɔmpene so. Oh. Yɛn mo ɔnsan frɛ na wei deɛ ano ɔden. Hello. Abigye hɔ a. Hello. Yee network yi. Hello. Ma good afternoon. Afternoon ayi ma ɛmɛ odi deɛ na wayɛ sie. Ma mpakyɛ ama yɛn mu sɛ meyɛ abaayewa a mɛsi so ɛna mehyia aberanteɛ bi na aberanteɛ bi pɛ asɛm tuu m'ani nti ɔka kyerɛ me sɛ menhyɛ no bɔ sɛ mennyae no na mehyɛ no bɔ sɛ mennyae no nti megyae no a menwu anaasɛ menyare nti mekaa saa asɛm wie no ɔne me bɛhave sex a na ɔse ɔpɛ sɛ ɔfa me to na mese ah na dɛ bɛn na ɔsɛte saa asɛm wei mentumi nyɛ saa ade no nti ɔfɔse me na ɔne me yɛeɛ nti the next day na ɔse ɔpɛ sɛ ɔsan ne me yɛ na mese daabi mentumi nyɛ nti ɛnam so ma metumi me ne no gyaeeɛ Mengyaeeɛ no manya aberanteɛ bi a ɔno nso ɔpɛ sɛ ɔware me sei aberanteɛ no nso m'adwuma nyinaa asɛe because of that nti m'adwuma nyinaa asɛe me nso ayɛ sɛ me sisi yareɛ nketenkete bi wɔ hɔ a ɛba me so nti ma mpakyɛ momboa me. Yo, Kevin fa ne number yi. Na bɛrima no no wɔde onya fefa a woto no. Ee mo bere o. Nkura yi. Ei, saa asɛm yi woma obi lift a na watwa watwa ntra ɛyɛ adeɛ a ɛkɔ so o. Obiara nyɛ careful. Lift lift ma ebewie wo bɔne. Yɛnkɔ ama no so. Hello, hello. Afternoon, Pacho. Mo din deɛ na wayɛ a wonya ayɛ anka wanyɛ. Mehwɛ program na mesɛ meba so. Ayɛ tie o. Ah. Hello. Mami Mpacho, good afternoon. Afternoon, nine mama ne so kakra. Ɛdeɛ na wayɛ no ho. Mpacho, wei deɛ aberanteɛ bi a mehyia no, ɔyɛ carpenter na ɔhwɛ me kama. Na mmom me maame, ɔso ɔmpene so mma me ne aberanteɛ no ntena, adɛn a ɔyɛ carpenter no nti na ɔno paa deɛ, sɛ ɔbɛpene ma me ne carpenter ni no atena deɛ, ɛnyɛ n'anisoa. Nti maame nso so, me ne no wɔ hɔ a na nyinsɛn baeɛ. Na nyinsɛn no baeɛ no, me maame hyɛɛ kyenkyena akye sɛ nyinsɛn no, mensɛe no. Mepakyɛ wote me nka? Ah, wo se na wo ne bɛrima bi wɔ hɔ, ɔyɛ kapentani. Ɛna wo maame sɛ kapentani deɛ ɔma wo ne ne ntra na adwuma no a wɔyɛ no wɔmpɛ. Ɛna wo se nyinsɛn baeɛ, deɛ na ɛsii? Nyinsɛn baeɛ, me maame sɛ sɛ nyinsɛn akɔ ba deɛ akyenkyena akye mensɛe nyinsɛn no. Na ɔno n'adamfo bɔga bi, n'adamfo ba a ɔwɔ Canada a kyerɛ sɛ mekyerɛ mu ɔyɛ bɔga nti ɔno na ɔpɛ sɛ nka me ne no ntena. Nti maa me nso mekɔtiee me maame maa nyinsɛn no yɛsɛee no. Nea ɛsɛee nyinsɛn no akyi no, bɔga no baeɛ, ɔbaeɛ no n'ani ammɛgye me ho mmom deɛ mpenatwe kɔɔ so. Nti mpenatwe no akyi no ɛna mebɛhuu sɛ no bɛrima no n'ani nngye me ho nti ɛmaa metwitwaa nneɛma bi so. Nti kapentani nso a na me ne no wɔ yi a wampene mu, ɔno nso ne maame ma ɔwareeɛ. Nti me nso ɛdidi mu ara na mesan bɛnyaa bɛrima foforɔ a agya me ne no nam. Na 6 years nyinsɛn nyɛ dɛn ɛmma, ɔno nso pɛ sɛ nyinsɛn mmra na anka nyinsɛn no akyi na anka wayɛ me ho adeɛ. Oh! Nti sɛ ama me maame like ɛnyɛ Nyame na mesuro no a nka ɛbɛyɛ sɛ nka meha no paa nanso ɔyɛ me maame. Ei! Nti wei deɛ adeɛ a me maame ama mayɛ a manu me ho paa ne deɛ mede da mo anwummere. Kafra gyina so ɛ Kevin fa number no. Ei maamefoɔ mo nhwɛ yie o. Carpenter ɔnyɛ nipa. Wɔnkɔfa kane di abɔ ga wadanfo ba. Ɔnsɛ boy ne ne bɛtwe mprɛ ɔse ɔno ahunu sɛ boy ne mpɛ no. Carpenter na ware waware mfie nsia ni. Onya awoɔ mpo. Eti sɛ nye ne maame paa osuro sɛ ne ne maame a ka obedi ne bɔne. Obedi ne bɔne. Akwadaa n'anum asɛm nie o. Na odi sɛ odi ne bɔne. Hello. Hello. Ɛgya mpakyɛ ɔmo odin deɛ na wayɛ a wonya ayɛ anka wansi koraa. Ah, mpakyɛ mewɔ program mehwɛ program na mesɛ meba so bi kakra. Ah, yo yɛ tie o si yɛ di ka peke o wankasa. Ah, me na me kasa na mepɛ na mo ntene nka. Yo yɛ tie o. Ah, hello. Ah, me nso me deɛ ne sɛ wɔn. Hello. Ɛgya yɛ tie o. Aha, me se me deɛ ne sɛ wɔn mekɔyɛ adwuma wɔ trɛ dɛ mmerɛ bi.